Opemsuo TV ayafo emamu nyina akwaba aha aye manhia kotokofie ene ya Akwasidae a etoso nso yemamu nyina da etoche ene yewura krobi asante kotokohene Otumfuo Osei Tutu II ebetena se ewo hanom nananom kumasi abrempo nananom ahema ene omanfo nyina ewo ha ene enipa titropi baba kotokohene na so aba betia no amana de toche ende yenya mentie se Asante Regional Coordinating Council empanifo aba ha won betia yewura amana de toche Professor Atu Duncan kwa Herbal Industries adumawura ono so baba betia yewura amana de toche afe enche ena kotokohene kwa ogwa abra na fetu afahye ekoso entiene ogwa mai anso ewa ha ombetia yewura amano adetoche Opemsuo TV ayafo ena Akwasidae ye papa nana kojo obri okuchi abibidro Ghana abibidro kuo kase no ojojo fo pani ono so o menhye kotokofia na nana ntese ne sai na oda umebu ya mo adetoche akwaba ya ena Akwasidae to so usui wona ntese ne sai yo ya ba ya na enya no bone eye ena oche achamu ena Otumfuo Osei Tutu II na pamfo eba Cape Coast na omutu anamo eko abibidro aseye a kwa aye ema Otumfuo di na nomnyam eko ho eko ensraje na eno ena ende Akwasidae eye Professor Samuel Atu Duncan a oye president of GAFTRA ede enkraba se ende oni na jumafo na abibidrofo ye ba Otumfuo ha ne ya ba beda Otumfuo Osei Tutu ne na trakonya nyina ase se onwatumi hye Ghana abibidro anomnyam asan hye kwa adwuma oye no anomnyam eti sawu wa ha na chochofo panyi a meda Ghana abibidro ano no na ewo se mi beja the president Professor Samuel Atu Duncan na ye ba beda Otumfuo ase Ghana abibidro kuo kase chofo probani Otumfuo kwa company hono enije bai na abibidro fo munyaye embra Otumfuo etu ni naisi abibidro aswe eye kwa manufacturing company no ebeye anije ema Ghana abibidro nyina because wakoko ye ohinepo mu hinepo dikai watu ni hye Ghana abibidro anomnyamsa etina ya abibidro wa Ghana nyina no eyade ye ni aje eninti ena mpenifo atumi se me beka ye papa Professor Samuel Atu Duncan na endeda ya yewe na yanso yefa aseda kese embra asante man yenim sese yewure ba ye wade a edinanim eye ya wakese enioma kuma ni na ya bibidro ebi yenyanya ani nioma ekeka ho abibidrofo sese abia ba na mobaye ade ahye kotokoyin ani monyam ana asambe na wobeka ade afa abibidro sese yesomu yo sani de drama nshia ha ende Akwasidae dia na me dra Ghana bibidrofo nyina anamu akase sese ba bia ya duru no eho aba be hia se abai ne various institutions ni nyina no ya betwa ya no ede ahwe na yetumi promote Ghana abibidro efise Ghana abibidro ene betumi yi ya fi ya hawo no mu etimide adisradie kese efi manhia ha ede ko ye papa ye nana Akufo-Addo se ombomode na Ghana abibidro ombomode atana ni embranda hwe afi enso no okandifo a obedi Ghana traditional medicine practice council ano no yabesre na nado danko Akufo-Addo se ombomode na consultations and course na yentumi nya okandifo pa obeda traditional medicine practice council no ano yewura Otumfuo abesra abibidro dwuma ekuoi yenim se ehyen na tomoso kane na pia mamo abibidro fo mu haw pa enese yo se ya yeti ha idea ye haw ni se
ɛyɛ Ghana abibiduro no aban betumi asomu na yɛtumi akɔ national health insurance so ɛna afei so sɛ deɛ mede adesrɛdeɛ kɛseɛ ato no traditional medicine practice council no ɛsɛ sɛ yɛ papa Nana Akufo-Addo ɔma yɛ ɔkandifo a ɔbɛte Ghana abibidurofoɔ nyinaa ase sɛsɛ adeɛ yɛmpɛ obi a ɔnte abibiduro no ase na yɛde no bɛba traditional medicine practice council ha enti ɛyɛ asesradeɛ a yɛde bɛba bɛfa Otumfuo Asantehene anam na ɔne Nana Addo atumi akasa ɛma yɛma yɛ ɔkandifo pa a ɔbɛda traditional medicine practice council na no akɔgye abibiduro no rekɔdwo biri yɛmmoa bɛɛtɔkye da wase sɛ ɔne Opemsuo TV akasa yɛwɔ champ ɔboafo mene Ghana lawyer for your president Osumi Dubago and that also nine mede akonnwa no ɛma me aba wo ntimi nkyɛn I am very Mrs. Ifwagati. Wow, enti Ghana mai mu a lawyer for nyinaa president ɛna yɛne no wɔahyia yi ɛdi ka yɛma otinkwa yɛdɔm ɔse ɛnkyɛe ɛna kaa ne wɔasi moyɛ muhyia mu kɛseɛ ɛma yɛwura kɔtɔkɔhene atɔ pono ma mo ɛwɔ kɔtɔkɔfie ha ɛnɛ mo nante seɛ ne sɛe yɛnante seɛ ne sɛ yɛwura efie aduonu no ɔbɛfra Benjamin yɛde edi kan ɛba Kumasi ɛma yɛbɛyɛ nhyɛm wɔ ha yɛwɔ bibie ano ma yɛ efie apem no ɛtɛ tɔ so 2008 ɔsaa yɛ bi ma yɛ 2015 ɔyɛ bi ma yɛ ɛna wɔyɛ saa yɛ bi yɛba yɛ so ɔn sɛ yɛyɛ no ɛhyɛn no yɛakonnwa no ma wa efie mmiɛnsa na de ato hɔ yɛasa ato aba ɛna yɛyi Mrs. Ifwagati ɔbaa odi kan a ɔba bɛdi lɔyafoɔ ni nti ɛnɛ no yɛba sɛ yɛba bɛda yɛwura ase ɛde onyama a ɔhyɛ yɛn no na yɛasa de new executive ka kyerɛ na ɔhyira wɔ mo saa na biribi ato nti ɛnɛ yɛ nate sɛ yɛwura kɔtɔkɔhene moyɛ me ekuo ba a wɔba Ghana ba association mu a asantema mu wɔyɛ kuo ba no ɛmfasodeɛ bɛi ɛne abeabrɛ alɔyafoɔ kuo no sɛ yɛwura sɛbi ɔkasa ɛmu otu afi bi ayɛba ɔkasa otu yɛfo 2050 yɛba ha no sada ma na anas yɛmra ba otu yɛfo sɛ ɔmɔkuku atɛ ɔman mu ɔmɔtutɔ mu nɔma yi afi so ɔhyɛ yɛn sɛ yɛma ɛkɔfoɔ nte yɛne ɛkaka galamsey pirima ɛdi yɛ ɔman yi nti yɛwura deɛ ɔkasa yɛtie yɛdeɛ ɔfa yɛn sɛ ɔfa yɛn so ɔgyegye yɛn so nti yɛba bɛka n'akyi baa woyɛ alɔyafoɔ panin court asɛm nie ɛne ahemfie asɛm die yɛwura kɔtɔkɔhene de me se ɛna di asɛm ɛnokorɛ yɛ adwuma ahemfie asɛm nie no so ɛkɔ ntam ɛkyɛn court deɛ ɛno ɛde asɛm na abɛka fa wo court asɛm nie a ɛkyɛ ɛne ahemfie deɛ a ɛkɔ ɔhare so sɛ Otumfuo adivasi brochure mewesa kakra ɛfa asɛm bi wɔn yɛwura baayɛ efie de ruru mena bɛyɛ lawyer ɔsɛ lawyer fo sɛ asasesɛm ɛne ahedie sɛm a ɛwɔ court yɛnte aseɛ na yɛnyim no afie na deɛ yɛwura yɛ ama Ghana man deɛ aso bi aba de asanteman nkonnwa a yɛsi kakra bi ɔde amanneɛ ne amammerɛ biara ato na ɛnna mu so no ɛhyɛ mu kena ɛsɛ the chieftaincy act yɛsɛ sɛ yɛdi asɛm amammerɛ kwan so a mmara agye to nti ɛyɛwura ase pɛɛpɛ ɛna yɛwura kɔtɔkɔhene Otumfuo Osei Tutu bio ɛkɔ Professor Atodanka hɔ sɛsɛ yɛne dada ɛbɛkasa kakra ɛde wada wo mabu Opemsuo TV sumie yɛma wada ɛtɔkye ɛmo akɔ aba ɛnɛ ne na wɔtwe pɛpɛɛpɛ ɛne yɛwura Otumfuo ɛbɔ wɔ dwuma mu ɛdi ka no wo nante seɛ ɛne sɛ ɛnɛ wɔ fie ha me nante seɛ ne sɛ adeɛ a Otumfuo Osei Tutu a ɔtɔ so mmienu ɔbɛyɛ wɔ the factory hɔ no na ɛyɛ ebusɔ ɛfɛ kɛkɛ sɛ ɔhempɔn ɔbɛtutu ne nan sɛ ɔba bɛsra wa research and manufacturing limited company na ɛyɛ ahokeka sɛ wɔtu ne nan aba abɛdi dwuma ɛte saa yɛntumi tena ase ɛnɛ ɔdi Akwasidae yɛsɛ yɛbɛda no ase na yɛne no aso
hwɛ kwan a bɛfa so a kita ahodi a ɛda yɛne asantuma ntam wobɛtumi akɔ so. Ada no woka sɛ wɔdwuma no mpuntuo no wontumi nyi Otumfuo mfiri mu na ɔsantahene aboa wo ne adwuma no paa wobɛtumi akyerɛ mu kakra kyerɛ. Sɛ meka no sɛ nokorɛ paa ɛyɛ a afotuo a ɔde ma me ɛna wɔtumi ama me asase 1,000 acres ɛwɔ asantema wɔse aka so sɛ ɔbɛma ne nipa yɛ dɛn aka ho ɛgye ɔde gye me ɛne ɛpɛ ɔpɛ sɛ ɔfa so a ɔpɛgya abibiduro mu na abɛyɛ mboa ma ɔman Ghana ɛne wiase nyinaa no ɛma me hu sɛ ɔwɔ adwe ɔwɔ adwe papapaa ɔyɛ ɔhene a n'adwe mu dɔ na the development of Ghana no ɛda n'akoma so. Mfantahene asantema mu nyinaa mfantefoɔ hene ɛwɔ ha na wɔda wo mabu yɛ mo akɔ aba mo ɔda tɔkye adento yeye ɛnɛ wɔda wo ma yɛhu ne yɛnyɛ ne nteɛ na yɛhu nso sɛ oguaman aba ɛbɛda yɛ wurase wo na woyɛ asantema mu nyinaa mfantahene ɛdeɛ na woka kyerɛ yɛn. medase nnɛ ɔyɛ dakɛse ɔde mamala na ɔde ma mfantefo nyinara na se kyɛn lɛ mu Otumfuo asantahene kuro guaman mu nnɛ yi dabɛn kuro pɛpɛɛpɛ yɛti yɛn nnɛ so yɛ Akwasidae nti menyi guaman nyinaa yɛaba yɛbɔdu ha yɛbare yɛbɔhwɛ ne yɛbɛda yɛwura afese ade fɛfɛ ɔkɔɛ na ɔkɔyɛ ɔde ma yɛn nti yɛba ne yɛbɛda n'ase wanso wala dase bɛkɔ bɛwusi na ɔnye prɔfɛsa kowa ngo nyinaa nso wɔ ha yɛde aseda ɔso ɔno mu yɛduru kɛse yɛde bɛ yɛwura asantahene nti wo yɛ ɔno nti ne ɛwɔ ha awi abere wɔwɔ pɛyi so ɛna Otumfuo Osei Tutu ɔtɔ so mmienu akɔ afahyɛ ɛwɔ Okwaa anigye bɛyi ɛna wɔnya abere a wo pɛyi so woyɛ asantema mu mfantahene na Otumfuo akɔ afahyɛ ɛwɔ mfantema mu wɔda wo ma anigye bɛyi na wɔnya wɔwɔ pɛyi so na Otumfuo akɔ mfantema mu afahyɛ. Otumfuo ne kasa ni bi no kan obi nya sa bi ankɔbɛyɛ bi sɛ me pɛlo na Africa side wesa nyame na nananom na meda ho ase ɔyɛ nyigye kɛse mam na ɔyɛ tiri kɛse so a ɔbɛda mo lo akɛse na mo wu mɔkɔ nti meda nyame na ɔnye nananom nyinaa so ase yɛda ase pɛi nyame hyira
Tumecha baby campo for the Chilebo will say you. Oh, play for your child man because they jump. Oh, play for your self money because they jump. Oh, Tablonia Jones wanted. Oh, Tablonia just when you close meditate. Oh, play for your child miss my pamprane. Oh, play for your self miss my pamprane. I'm Musuma dance and here is here. I'm Musuma dance and here is here. Yeah, Chama Chamfort more champion of me. Yeah, Chama Chamfort more champion of me. I different points, it knows wanted. Ah, different points, it knows meditate. Oh, you're complaining. Oh, you're complaining. And your budget man who votes more champion of me. And your budget on the boat more champion of me. Yeah, bien you go to and teach them most wanted. Yeah, bien you go to and teach them most meditate. Otumfuo natural camping. Otumfuo natural camping. Oh, some more gather judge more champion of me. Oh, some blue gather judge more champion of me. Otumfuo channel Christian. Otumfuo no Christian. Oh, preacher someone knows wanted. Oh, preacher someone knows meditate. I'm also this year more champion of me. I'm not sure this year the champion more champion of me. I'm my general knows wanted. I'm my general knows meditate. Oh, champions and postmen. Oh, champions and postmen. About your banana knows wanted. I will have one knows meditate. As a computer, fitted more champion of me. As I want people to judge more champion of me. Oh, super Libra, your boy from me. Oh, super Libya, my wife me. I read Janet Yabani Kunuch more champion of me. I read Janet Yabani Kunuch more champion of me. Also, put your cannibals wanted. Also, who's a cannibals meditate. I could be just a gem living. I could be the just of them living. Bamiano for prime, you have butter for ye bob. Bamiano for prime, Batafu, ye bobbing. Oh, 7 grand Jessica butter for ye bob. Oh, 7 grand Jessica Batafu, ye bobbing. Was a beer bopping, personal coach more champion of me. Oh, Sabian Bopping, Masuna Coach more champion of me. Obey a bomb and go back and your brother knows wanted. Obey a bomb and go back and Yamina knows meditate. Abransa brother more champion of me. Abransa bless more champion of me. What a papa go for Bidia Bank or don't fail. What a Pablo Paco for Bidia Bank or don't fail. Sarge for Franco, them foul. Or Sadi Fue from Pro, Demi Fowl. Aqua and Yunia, Ampransa, Chafuta, Chafam. Afibonya Cropon, one walk, man, one match at the Debian Pom, and shop me. Aqua and Yunia, Ampransa, Chifuta, Chifama. Afribonya Cropon, one walk, man, one match at the Debian Pom, so from Oh, Tibot and Grandma, the family. Oh, Tibot and Grandma, the family. Every year more champion from me. Every year more champion from me. What time for Brimpana knows what it is. What time for Brimpana knows meditate. For Bidia Bank, Abranco setting. Oh, for Bidia Bank, Abranco setting. Don't go for some much more champion from me. Don't go for some much more champion from me. Oh, for Bidia Sana knows what it is. Oh, for Bidia Sana knows meditate. I gave you a treasure, Mr. Christian, for the waiting. I gave you a treasure, Mr. Christian, for the waiting. I'm a young pony, we are quite much more champion from me. I'm a young pony, walk a watch more champion from me. I buy it, my name is Kana knows what it is. I buy it, my name is Kana knows meditate. It's a chat to Frantan and that is to Franting. It's a chat to Frantan and that is to Franting. It's a Chinese that bomb coming upon young Pafia for Dampan and Chapa, check where it's the Chinese that bomb coming upon young Pafia for Dampan and Chapa, check where the or Dampa charging boats more champion from me. Or Dampa charging boats more champion from me. Or Dampa Chico Banya Didakun. Or Dampa Chico Banya Didakun. I don't care about Bank or don't flower. I don't care about Bank or don't flower. Sadi for Franco, Demi Fowl. Or Sadi for Franco, Demi Fowl. Oh, Crony Nebia. Oh, Crony Nebia. The boy more champion from me. The need more champion from me. Oh, Jabin Sen Jakun. Oh, Jabin Sen Jakun. A branch Chinese boss, a palm or Quajaman, friend and those Monticelli. And Chinese boss, a palm or Quajaman for Fleming and those Monticelli. Oh, Quajac is a better much more champion from me. Oh, Quajac is a better much more champion from me. Oh, Flamania Cassie, Elena knows Monticelli. Oh, Fleming, Elena knows Monticelli. Oh, Jabia Cassie knows
announcement here is here. Oh, the young person announcement here is here. Asia Sokwa. Say to 2 years old, don't flower. Say to 2 years old, don't flower. Cassette Labor for. Oh, cassette labor for. Oh, Patacon, Chilequa Bonobo. Oh, Patacon, Chilequa Bonobo. Yanfango Diablani Bono say. Yanfango Diablani Bono say. That motor of 4 times. That motor of 4 times. Your prima person now come up with the receipt. Your prima person now come up with the receipt. Okay, said Yama, said Diana, the Metis. Okay, said Yama, said Diana, the Metis. Oh, say if I'm married, Afra Quay. Oh, say if I'm married, Afra Quay. Half what Chemini, the Kumu Aquamo is in a Soviet Aquanse. Or half what Chemini, the Kumu Aquamo is in a Soviet Aquanse. Oh, be quiet, Bongo Chen in Sankunga. Oh, be quiet, Bongo Chen in Sankunga. Eh, the Quachamu trip of Yasmani. Pobiasmani sent some more chance. Eh, the Quachamu trip of Yasmani. Pobiasmani sent some more chance. Papa Dachama boy. Papa Dachama Bampata to me, Sobia Pro. But that's what you're from Bampata sent some more chance. Papa Dachama boy. Papa Dachama Bampata to me, Sobia Pro. And but the two of them sent some more chance. And so far, you don't feel me up, bro. For you, don't feel me. I have been more friend. I have been to run up a fraco. I took Jancy Bambam sent some more chance. And so far, you don't feel me up, bro. For you, don't feel me. I have been more friend. I have been to run up a fraco. And you don't feel me. Sent some more chance. You single to a down, go to a blanco to a bad and see Anchimedio. Yacha Montego Fama. And to check and purpose and Jim some watch and so. You see what I don't go to a black water and see Achmedo. Yasha Montego Fama. And to check and purpose and Jim some watch and so. As soon as German Prassing, I seen if about Tibulo, Tibulo, and Jim. About that, Mansuno said to agree. I didn't say. And 99. And I ban the boss say. And I Sutras yet. Sutras Mama Jambu. Oh, 7 years, I am so much at the Pocona in the Camp. Oh, up and down one in the bar. Up and one of the money. Oh, Fanny Bob of a pump. I want. Oh, sell your body. Your body and what cookie. Your mamma and my money. But what the young Wabo do for Camp? Baby! What's that doing as a man? Welcome to them of Fly. Welcome in Zumbi. Welcome to my Godua. Welcome my man said Belmayana. Welcome with my cousin Yamama. What's that to Kuna was to Marfo? Welcome my day to Marfo. Welcome to the to Marfo. Welcome as a winning Flania. Welcome for my penny of Flair with you. Open the Kuzunkuno. I was my Benda. What's the Lumina? What will you mean? Open clay, crack, croko, and a cracker, and the waffle as a pitu. Open Berlin Macata. Open Berlin 10 call. Open for the same way than feet. Open Peter Juma de Foise. Open the Mabuti. Open Sergio Bruno. Fidere was a big one fanatic, and I did have a follow. Was whoever said that and so said 23 years. Some to bless everything, everything. Oh, one man go quiet to some more see you. One man deaf yada. Eddie for fear. And to the Jamwa Quanta. I made to go straight to Alabama. And to go straight to Alabama saying you. My never the boy to go running. Okrina. You go my young queen now. And who said to two. And so one bless us as well. When you play the same crowd war. What would you make in crack? Who got your papa? So I said, you never to my papa. Let me be a friend. Who put a papa to for and Timmy Jacket was a son of man and dog. I'm going to say yes. Open Sappho, I'm going for. Open my mother, I'm out of water. Open quite a wretched, I want one. What you tell me to welcome fan? What for us out of Batas, I'm a walk with Lucy, and so was said to what you want to say. One was there to make our soon will be a Kuno. We will be a Yano. We will be a but more black for near Shanity. My black for 20 years. It is where you so many you, and the brain is so going one, and I wouldn't know about one. As I'm telling them, won't be there for one. I won't pass it, and the minimum. Oh, I do not know what's happening. Oh, say you not going to lose your champ on the
Oh, save na gana ti hu no wa o. Otumfuo Osei and we are the Nana Yefi Regional Security Council, and you do have say Yami Nana Eberson. Yedikai, Sunny and Die Yano, Ka Edu Akwasidae Regional Security Council, ye do Hampton, Danso Sunedia, on one this year, among Penny, the year to teach my view baby. We are Shesan K. Baby Hampton, so I'm ready to take a Bahoncho. Yet, Tasubim, the Nana or Simon Sound or Diana, so. Or the Adishadia the two, and then said, Utiana Nigeria, in tea and now kind. The buyer, money, the kind, said, Asantimara, the mano at their touching. The Tasubi Monsune, Sir Regional Security Council for and nearby. Yeah, make us say, and Nana Pamelachi, if we come, are buying crashes penny and Waho. A fee of Penya or Tosso, a Brigadier General Michael Opoku, General Officer combining the Central GOC. And I now toss on one another of any Ojo Abroqua, Regional Police Commander, and I feel on one another among council a kayak. Yabaya, na Yabesum Euro, Yamaka cry, Yadibai, Yadika, pen to Junior, Yatosso, whiskey, pen to Tosso, brandy, pen to Insi, a Santim Shima, pen to Insi, Otumfuo Osei Nana Asante Hima Buemadi Afe Achame Buemadi a cratchy for Buemadi a cracker Ujampa Uchia a camp. I buy the money. Nanano, Omen Prince Security Council for ye. Young Prince, wow, no way. Young Prince Security Council for ye. And then we have a lawyer for Kabul the Wogan. Now, Libra, that's now so if you do, Yedi, the Jumakua, Idikaba, a Santiman, Bay, Shimu, Yura, Ibi, Abo, Otopunumai, and I, Papanoma, Samre, Nebo, Shamu, Sam, on Casa Yura, I remember, Cassia, Akayaho. And which in 2008, yes, you are science out in my. There's a massive lawyer for you come as the Chudan media. 2015, Fata Nami, a sentimental president, in the state Yura, or Santo Puno, the Cabavisa, or Focasia Palma, some and Anas, Semno, Amaina, na Abamu, Ura Shea. Now, in menu. In few years, Sydney, Nabedi, you will share. A quotidian would have to see a bear lawyer food by Bahama Yuba. A shipment would have to see a something. And the buy now say, a fee, the Sabaha, a Sai Yura so, Jubilee. Yura, Jubilee. In the say Yura by a private. Said the young one, would have the territory. And Yene, a Jumakua, Jubilee also, the new rat national talking, let's say,
ama had a CBO, a woman, and I said, Otumfuo to be the same deal. The same deal, we just kind of lawyer for Yamay and who Kumasi, you rate or Baba. Now, we didn't say, I can say, a few years from Raha, you rate or Baba. Now, a basso, Busume, Duba, but that was 9. Let me feel and Sano, Abba, let's say, the Roman Pop was said you are lawyer for you, say, Umidi Madi. The buyer, you say, yes, for the year na day. Enti say e buy the besi no oba odikan oba e yasanto odikan be lawyer for penny no asante mem ha de yi e yemi nua ba Mrs. Ifua ka enti no ene e buy a odikan e be da yura sekese pa na oma ye yi o me de da se maye busia pe ko pe be ati din Omashe and Mudamna, almost all of you and Shiny Bia, Moya, tonight, I said, you may be Tabaji, you and Shiny Bia. And see a buyer, Lady Kino, if a day you rassi. Now, Oma, you almost have Omoshe, and she in Phineas, I know. I don't want you much, you run out, you ras, the shower. But enough to say, your first time, your first gentleman, maybe you don't know first lady, that may be a lawyer to be first lady. You see, never come here first, I'm saying a lawyer. You can Jogati, former Attorney General, former Minister for Railway Development, and a former Chairman GR. That's the bonus. Who can be a lawyer to be president? And now, same, and mom, you, and that the president of our vice president.
Commander. Ne me casse vidéo de vidéo, vous en avez cassé. Ne me casse vidéo de vidéo, vous en avez. Et on a un sur toi. Tu n'as pas ça. Autant. Vous va manger. Tu n'as pas fort. Sembra, c'est le truc pour me dire. Ah, on m'a dit, c'est Charlotte. Osei, dans le comité, on a des chairperson. And that's how many so come. And now, ma, the town was here, no mobile. Oh, Nana, Obama,
Once you come. Grandma Hima. Grandma Hima. Otumfuo Osei, you are listening to her. You need to send you are Otumfuo Osei. Now let's hear me from what I said. Obey. The grandma in the way you live the woman who listen to the numbers of the medals. So we said it. What my name? Or you said it, man. What my name? What don't we do? Why in the man and penny for? I said, well, I'm not to find out what the most was straight. What the book was a common worker. That's what I So we were all quite as a New York. So we were all quite as a chairman worker. Otumfuo Doctor, the chairman. If you are very senior, no, you need to say, saying that, or several man doctor, we see a tower today, grab my hand, no, you need a man and let go about you to this year. By America, Cranny, who smell who you have. The cousin Yago Yodo, what do not tell you. The name of young Martinity, ne for Robert Tenichi, knows you to man. Madame Mara, who will come him and answer your day. And that's to say, overcome home. Visit me now, my way, or your crabbery. Then pay I can, you pay a za. As I eat, the missus. In your brain, which in the umbra, the umbrella of Otumfuo Osei. Otumfuo Osei, Frank, in Chimu, in there. Or Otumfuo the moon to Chimotoko. Frank and only our current our head, Quatoko our head, Quatoko was my child, will be a old room, no more. Eh, our current was my child, will be a old room. No, Quatoko, Otumfuo Osei, on Frank and only Frank and Chassis. Oh, you are Bawara. That my came. If you know better way, only.
Yempre Oba Mine, what did the mine human and call for ye? Yempre one way. Yempre Oba Mine and Himaye. Royal Golf Club. Awie mu wɔ ha mu wɔ ha na yɛ Royal Golf Club Otumfuo nkasa Royal Golf Club ɛna egyina ha me a mekasa yi me na mehwɛ dwumadi a ɛwɔ hɔ ano papa yɛ odi me nkyɛn ɔyɛ Ghana Golf Association president Ghana ha ntumi yɛ golf bibia a ɔmbɔ na manyɛ ti yɛkɔbɔ na manyɛ na ɔma ayɛ ho kwan ɛna so wo bɛbɛgya yɛn na deɛ wɔ hɔ bia so yɛbɛto dwa yeyi nipa nkakra fi kuku ewo ho de odi so no ema mienu ne di so no omuka ema no ho papa na oto aso no oye professional obo golf e di giska ye ho adwuma ye no ye manager na eto aso no na krachi oto aso ne fe no same wachi o konfa no chi enura oba ye me ye bo golf na oti se na eba be ye ebeyi bibia di nti oteten na check ne ba na waje obuto so ye omo afi no ma share golf ase yi ba kon firi mu se onka ye ho na yemra ye fe ne Eugene Ntwibo Asiako edi wo biom seniors omo di 60 years and above omo so ho yi ba kon se onka ye ho na emrantie omo gina mo nan so ba ko ka ho Bentronics na omo kire nkrofo golf ball tintin na ogina kire wo na ohye asanteman we no ono so akan ho na yebro ni ba kitwa ba ko ono so akan ho na chame yeba Otumfuo chame yeba wie ya yekuta yensem sika kakra abeta Otumfuo dwumadi a odi wo konfano chi no eso beye bosun nsia no na ye ka se yebeye bibisa na ya de beta Otumfuo chi enti nkakran ebinom tutu susun ebinom eye nyoma bebre na mo nyina de beka ho enti ene yeba ya ekuta yensem 350,000 eye titiska no 3.5 billion ya de ba na ya de abeboa konfano chi dwuma ewura edino enti yeba ya na yasema Ola jahwe no naje ana naje Nananum Opemsuo golf for ye Yampre one way Yampre golf for ye to very much. Ready, Masam Kakran. Me and me Jina Hay. Me did the Nana Monu Jamfua Debra. Me asante for him my UK Island. Now, Muhuye Waha, ye call me and son, and Yakaya Huabo. The Kuoni did the African Helps UK. UK I am for it a Hema one.
ɛna asantefoɔ sikadwama ne agye so nkabo yɛbaa ha yɛfiri plane o ewie ya na yɛbɛdu mo social media Akwasidae yɛbɛgyina aha kan si yɛbɛsrɛ yɛwura na yɛdi Akwasidae kɛseɛ ɛwɔ UK ɛyɛ Akwasidae ɛwɔ park so 4th August na wɛde ɛyɛ krabɛhwɛ ɛma kukuduofoɔ yɛwɔ ha yi yɛdɔɔso paa o yɛdɔɔso na yɛyɛ ma ne yɛfe ɛne ɛse ɛnɛ sɛ yɛwura edi Akwasidae a ɛwɔ sɛ yɛgya yɛ bibia na yɛde ntoma bɔ yɛ yɛm ne yɛba ne yɛbɛda no ase aseda no mede ma ɔkyeame mate mede ma Otumfuo kyeame kyɛ sɛ ayɛ me fɛ dodo eti na me ho popo no na woyɛ adeɛ a ɛwɔ sɛ yɛyɛ na yɛ fɛ ɛsɛ yɛ animonyam momia pray no wabɛhyɛ yɛ animonyam UKfoɔ wabɛhyɛ yɛ animonyam yɛne me organizer nso na nam eti me jawa me organizer Nana Piao Otumfuo kyeame sɛdeɛ me hema di kan akasa no ɛne die so obokwa so yɛbɛ mu ase na yakasa MC bɛgyina ha ɛyɛ February no yɛba bɛsrɛ Otumfuo sɛ ɔma yɛ kwan no mfa ne nhyira ma yɛn na yɛntimi ni adɛ ɛwɔ park so yɛne abɛbunu no no kware nyame anim ni dia ɔhwɛ yɛ bia no obɛdi adanseɛ ɛyɛ yɛne ankasa yɛ papa yɛadeɛ nyinaa asante wura ukuma apema apembeba nyame kɛse apa ordinary nyam ebai ebetechre ema bibia yaboko media mijam ama youth no womo ese memra na memra meda Opemsuo ase na menka nkyerɛ no sɛ dwumadi a ɔba bɛtena mu ma yɛdi yɛ no abɛbunu no abɛyɛ mfasodie ama wɔn mu esan sɛ wɔn so wɔn hyehyɛ dɛm ama sese mpempi no alatafoɔ sesa wɔn mu mɛɛma no wɔn mu maa no eti nhyiamu yɛ esi yie wɔn so wɔn ba yɛ no ama wɔn hyiahyia wɔn ho ɛnu ti sɛ ne ba amensrɛ sɛ yɛsa atoa so a enka wɔn mu ani bɛgye paa afei nso wɔn se every year bi wɔn pɛ afei wɔn mu boaboa wɔn ho na January nyame yɛ adom yɛ si afefofoɔ ni mu a Otumfuo Akwasidae di kan no wɔn mu nyinaa sɛ wɔn mu bɛmɛ aba ɛnyɛ no nkoa wɔn mu ni schoolfoɔ nkora yi adi nkutahodie ɛwɔ ha adentia wɔn mu pɛ wɔn mu adamusifoɔ wɔ ha ɛno nti na schoolfoɔ yɛ bɛka yɛn ho wɔn mu di nkɔmɔ ɛsie eti yɛ baayɛ a Asidae firi ɔsorosoro hene hɔ ɛna yɛde ma yɛ wura Niasa kache me se enipa ya dia osayeyi yeda na se ebi mra biem nanano momi empri Otumfuo ya empri noe ya empri Santine ya empri noe ya empri Otumfuo Santine nanano momi empri ni nanano so free Britain by ya empri wo noe ama honi ni ko ko Otumfuo Chiame madam manisi obu semu ha anopa ni ebie ya eye Professor Samuel Atudanka who
wɔne ne nua Daasebere Kobu Awusi a wɔtɔ so nson. Ɛnɛ yɛ adeɛ a yɛbɛma yɛwura adeɛ tɔkye. Ne sentimi sɛ na ɔtwe sɛ nnɛ yɛwura ɔba Oguaman mu. Obi du hɔ no ɔsɛ na sɛ bi nua danka wɔ ha deɛ a mentimi ntwa mu nkɔ da. Mɛkɔ no hɔ makɔhwɛ ne dwumadi a wodi boa Ghana. Nti ampa yɛwura ɛde wɔseɛ ɛyɛ wɔyɔ. Ɛtu nanamo a ɛgyie wom ɛba Prof ne mpɛsoa so. Yɛde hoahoa yɛ ho yie. Na sɛ ɛnɛ yɛ adeɛ na sɛ yɛwura ɛtena se ɛwɔ asantema mu ha a wontimi ntena hɔ da. Ade yɛwura yɛama no asɔ n'ani asɔ kɔbɔ wusie ni. Ɛfiri sɛ ebi nsi da. Baabiara yɛ nam a ne yɛbɛdim si yɛn hyɛ na so sɛ yɛwura bɛtumi agya de wɔyɛ nyinaa ɛmnɛ ko a na nka ne nhyehyɛ yɛ ho. Nanso odu hɔ no wohu sɛ ɛsɛ ɔkɔ ne nua hɔ na ɔkɔhwɛ ampa ɔbae ɔsɛ de ho yie ɛbɛ ne nsu saa. Enti Prof sɛ ɔne wɔ nua Daasebere Kobu sɛ dabi da ɛnɛ sɛ yɛwura atena se na ɔdi adeɛ kɛseɛ yi a na sɛ wɔn nso ɛde ne monyam ɛne n'adwumayɛfoɔ nyinaa ɛba ɛmɛma yɛwura mmɔneyɔ ne mmɔne adwuma na de ɔyɛ maa yɛ no aso yɛ ne yie paa. Yɛntimi ma ne saa ɛmnɛ ko a yɛwura wɔredi adeɛ a amanfoɔ ɛdɔm ahodoɔ mpanimfoɔ nyinaa ɛwɔ ha deɛ wontimi ɛma saa. Meditation a yɛde bɛyi yɛwura yɛ ɛnso ɛwɔ ha. Enti mede bɛma me nua kuma yi na ɔno nso atoa so ama me. Ɛda ase aburu. Otumfuo Achame wadaroma yempanifo a yenom bae na sram na mayi o ma kire yepani Professor Samuel Ato Duncan ono ade efi ade onye ho ha na se ya pagya ni didiem ti Gastram eye omo eye bibiduro ko nyina na no omo koto aban se ye ni se president na ono ni general secretary na na ebri ana omo bae jomo so bibiduro fo hinfo se ono ana yede amano on se de yenim da no so na ye president general edema eye ko adwumako nyina ana global eye peace so ono aso na dan na board chairman yepani Daasebere Kobu Awusi a woto so ono so wadaroma o ha ana nana fantifo hine so eka ye ho ye hine a wo ha wadaroma ana your board member eye global peace na nshira ono aso na ye marketing director pacho ono so ebaye ana eye Dr. Richard Nsia eso eye administrator a wono na hwe tutu bibia krata asem nyina no wono so ana your programs eye manager eye Owura Tony eso ewa ha ana ye Mama Mary eso eye Mary Akwa ona health coordinator safety and health coordinator of factory pacho Mama Mary ana Madam Comfort Otumfuo Achame Mama Comfort eye papa eye personal secretary and so eye Mama Comfort so ha ana Owura Yaya ana Uncle Prince eso eye senior aide eso edima papa ana eye administrative staffs so but you can say make us so your family Inoko so director of protocol ana eye chairman so in the buy na odaruma Otumfuo Achame say kwa wa citation no nkai be makwan ama ye executive secretary abie so nanka de wo so no say kwa wa wakan ama o say na nanam say odaruma de wo no na ama Otumfuo Achame wadaroma citation Prof Ankasa but so to na to passenger Kowa Research and Manufacturing Limited Company's citation in honor of His Majesty Otumfuo Osei Tutu II, Asantehene. In deepest gratitude for your Majesty's extraordinary benevolence and support, guiding Kowa Research and Manufacturing Limited Company towards growth and prosperity. May your Majesty's wisdom, leadership, and vision continue to inspire generations to come, and may your name be forever remembered as a champion of progress, development, and prosperity. Sincerely, Professor Samuel Ato Duncan.
Chief Executive Officer. Madam Roma. Nanano, Otumfuo Kuafoye. Yampre Wanuma. Yampre Kuafoye. Everybody must sit. Esre na mama na tu Otumfuo. Ma ese ejina ha. Mene enana krobodi kro. Na openi ya odi animu ya wo be space. Your friend no Michael Johnson. We bibini a wo America. We businessman. Na wate juma yewura Otumfuo odi e wa santimam ha ne Ghana. Ose obeba. Na ne botaye titiro ni se 2-4% opagya na santiman. Na wone krobodikro e wa yonkofa. Ti waba so opese obeboa krobo no. Te si American wone krobo schools e wo ho nyina ahia. Ya opese obeye dwuma kese pa wo hopagya school no. Ene oman no. Ni nyina chi wati so Otumfuo education fund or boa health. Enti wakra hospital beds. Any hospital equipment bebre. I nam so a ekwan so a eba. Na ni nyina ne botai se bidura or stress or the Bema Otumfuo Charity Foundation. Na bebia ye de ko boa hospital gidi se ye de ko boa ebe ye no na omo de ko. Ni nyina chi enere amabai. O say Charity Foundation. Okura ni nsem sika kakra eye 10,000 Ghana cedis. Yem Farmer Charity Foundation. Na mo fa mo mo dwumadie. Ena wode ba bechia yewro Otumfuo wone na busua ene na yonkofo delegation nipa bese nwotwe anase ekodu eno mu nyina de abase o mabai na o botaye nie o maba besre Otumfuo nso nsem nhira na o dwumadie a ene botaye a adwena o manya so mpeso o mso na sene ede bo asantema no o magye ne nsem nhira ne gina ha yamane no no makomhine ne benfo a ifra America ba Bejina Otumfuo anemu ene ne foundation a watie a ede boa amai pomidin ene adisua na mo so mo tumanai aba bejura sei eba abayi na ye anti bedemase na enema mo de ba no so ebehwe na bebio friends from the United States. I'm Ohiniba and the chairman of the Otumfuo Foundation. And on the behalf of His Majesty, I want to thank you very much for the gesture. We wish you a very welcome and pleasant visit. And we're very happy that you have also proposed to send these materials to support Otumfuo's Foundation. His vision to develop Asantema in the areas of health and education is very paramount, and you're on the right course. So I will take your contacts, and then I'll be in touch so that we can help negotiate and also facilitate the delivery of the products that you'll be bringing to Otumfuo Foundation to support his social development program. Thank you very much. America for you. Yampre Wanuma. Yampre America for you. Of Commerce. Or even Yahine. And then no more bam. Some will come on to for bread. But so just tell girls, now we don't win now. If you are near Kenya, we will not be there.
Daka Kides. Yep, I'm with you. I need that. Thank you. You see that? Yep, I'm with that. Speak for Zamora, speak for Ruben Janama, speak of Latin Goma, speak for no. Otumfuo Chairman, Jahamini and Penifue Free UK Ghana Chamber of Commerce. Now, I'm going to say, you're a wooden official there to swear to you. And I'm so a Fibia, so no boy, who Eddie Jumabia, Eddie Bois, and my name, now I feed here. Muslim Tosu, no, so no more to suffer foundation for say. You better on what you may be one crime. Almost a fashion beer. I'm going to tell a memory a Monday, a childhood door as a fashion. Many in our children so, and to bomb yan so many rabbits about the Otumfuo Foundation. Only say, nay, I did you were trusting the other on the Barbican, who know about the other near Baby and I. Into one by now to a UK Ghana Chamber of Commerce, Mr. John Akwasidae would do my name, or Vice Chairman, any Penifue Tuasui Abba. Now, I'm buying so, or my money quite, no say nay, there, or buy action so, and also come home. Say, I don't know, you create a comments for it, I don't know. I'm only foundation for Cabin, the Disco. Now, so, I was sure. Well, the dinner of the bar for what I said, the double thing, so I don't know, we did the Disco. Now, we are going to be your master. Your more. In the breed, I said, I said, no, it's going to be Tintra. It's in the 2 minutes to the the foundation. Until then, or maybe the phone, I can't be say about near the child. No more said the money, before the room or general. I beg us to name all young man and to mine. And the general mine as so. See one of the room by that. Some mechanics can be back home. And when I said, they were so as it. And they were brought to me, check the foundation, you know. Now, we play UK for you. Young play one man. Young play UK for you. I said it. Okay, stand girls. Come on, Ken. Girls STEM school. No more shall say, only school are educating STEM, science, technology, engineering, and mathematics. And man, say you but they at the Swiss and this one say, more now a man so more home at the especially said about a science no.
na wei ne mmɔfra ɔmo di kan a ɔmo ba abɛwie na wɔn sɛ wɔn ntumi mmira sukuu na ɔmo amesini nkɔ bi abira a yɛmɛgye yɛwura nhyira wɔn deɛ wɔn ba sɛ ne ba bi di ada ɛni asan nso abɛgye yɛwura nhyira na deɛ odi ɔmo no mu ɛne sukuu panyinmu atwerɛ no Mary Donko wɔn wɔde wɔn head mistress wɔn wɔde wɔn ɛne wɔn ba ɔno ampɛ sɛ wɔde to egya. ɔmo ɛna ɛdi sɛ ɛmɛ ni sɔ wɔn sɛ de bɔ ɔfisa na ɔmo de to ɛnum yi wáyé. etwa tɔɔ no United Cadets Front. Spain for the man, a man who will never leave them now. Paris for no. What the thing?